ye wom de papa na omo se da dilumba nwom no wote na sebio e bia wo kura no woni ska wo de be she obotom kura wutumi da e wa bra woni di ye wonkai na se de nenwom eboa oman adehye empanimfo ani ntini ni atwotwo wuro na enya nwom keke ene wo beto ye na mom wo fa nwom toa so ene ne nsem a na e wa nwom bro ni beka se Lewis no esa kire bi mu adwene afenso eyi wo mayi ya nneoma ye wo e kire ye afei yensem bi a ye kan na bi a kasa horofa so nti ya chia no ni nyina wode hyehyehye ni nwum e ma yenso yehu se sei ene nsem no ete no ni nyina no wanom ebeka ne papa wa mo ma eye dadi lumba ne fans nyina hyeden afei abusua wanom ma mo yakọ wanom si due ene amane hono wanom kirem se mfinhia besa duasen ya dadi lumba esom wo man Ghana ene wiase nyina no wa mo duam beka no movement for change afafranto movement Owura Andrew Apia Dankwa spokesperson ena ne sashe sakrate ase Yet workers ya bono so na wotwe bono arawo sembi esi ewe edwase chedumasia eno no ewa santemantemo ne nyina ne se filling station bi a womu si a womu wieye ena ejato mu enam so ma nipa baako efa mu ehwe ne nkwa nipa bebre nso eprepre mu odin a womo ede womu kopie mu ewe edwa aban aya sabia na wobra sa asem esi ye no yense ni Ebeneza Owusu ansa ene assembly member yo wo baba so electoral area Honorable Osai Augustine etwetwe nkomo ebusa ne se sene yesi ye no emprempren die na esie die na ekoso obi ase wu ananse wo mu prepraye no wo nya apomdin e wono no aboche mu se oh eyamfunso bi ne ba yo ase omo ton petrol no e wo ho no ebi wo omo bubu no galo mu na wo mu de esisi wo na omo ton ekuafo afuo mu a omo moto na ne adwura wudi mu no mu a moto nko a ekuafo afuo mu a na wo mu ato gallon no omo de egu omo moto no mako efuomu aba na no enam so ema cha se wo mo sanso no ataya ewo ho ai ataya wo ho no mu a wo mo enoa meka ataya minim se wunim on se enkramofo no wo mo eyi ketua bi o mo de si copot so na cha se wo mo nom se be ya wonnada ai eno ena ya ataya no na wo mo se sankofo no mo ton frango ewo ho no na wo mo eno ataya wo nche ho no mu a eno nam so ema eja no etimi ekoso petrol no mu a eji bum ene mi ka sei blasty ba ko pe ena nipa ba ko a na owo ho chaso wono de wantumi emfiri wontam eno nam so ema wodo no efamu ehwe ne nkwa dodo anda wo bu ho nso no ebi mo nso eprepre mu odin a ye de wo mu akwakopie mu ewo edra aban aya sabia na no ena wo chemu se wo hwe bebi asara wo semi esi ye no a wotimi fa ho no mu kra ekọ eba akra ha sei enkale no na wo mo fa kumase na chese ye de abakra ha na mom no bebia saara wo semi esi ye no wo mo ye kwan no kro omugu so obunya nwie ye sabege a wo betimi afa ho chese kwan tintin bia wo hu no o mafa wa do mo de aba bepem ewo enkran ha se ya na chese shortcut na bibia etimi akoso ye na Honorable Osai Augustine ene ni eresa ye nsabeka ne no nanka yabo e de amamo se ni ochechemu ese faye na producer hwese ne nsabeka ne nsaka yebebo e de amamo ebusia yanto ensam no so ewo ensam foforo mu wopani kase a wopie mo ewo asya wonom na wo mo hwe enkwada ema ene wasetena mu yedie mu nsam so amekre gender ministry no wopani kase na bedi akire eyem Owura Francisca Otimensam wakasa akire mu se de akyerɛkyerɛfo nansan aya ye posti wonom efri enkura kase em tse bia nkran komase kofori dua kepkosu ene tadi ese ebia wonom konkronkuma mu enkwakyerade a aya na ebi twetwe wonom hwene no aya na asefem ni nyina ne se wo bekopa na wo hye ba bia o kyerɛkyerɛ ni pa se bia nkran ha enu ofire na wakwa kyerade ama dehia manso wo madwuma bobi na wo mo nso da akye atimi asi wo mo yie na sabi empraduasa wo bekopa na obehye ebuo bi esiwa no mu ayese ayi enkwada agumu akyerɛkyerɛ ni nkwatena mu a aya na areho ni nyina ka ho bi enu nti enu wo kyerɛ mu se bi wo hɔ no mu a wo mbekɔ no wo mani nka obi okro obekọ no na network ni kuronim obekọ na nkane ni kuronim ni nyina no ebu abam e ma kyerɛkyerɛ ni no wakatena wope na afei acha abusumi nsia afe
was me pe transfer was me pe release na was mu ka kira aban say aban be koso ama nani ahwe ekuro nkuma mu eye adesuafo no na afei akade a wonu behia wo mo ba chechefo no ba baabi a wonu mo beda ene niema amofra no beboa wo mo edan a wonu betena mu asua de enkonwa a wonu betena so eno ene be ma adekira na ya akono awo Ghana ha say ye kuro nkumanim wode sansem nyina etudwa ewabra Angel Educational Complex na wanu mu di wo mu finhia aduonu ya wanu mu to nsa efrɛ ononyamfo Francisca Otimensam na wone Sompa kase enso ekasa ye echechiremu so wono na ye no hu bibisa krampo sanse wo ye obanti na ye no futrabra ba mansa nyina no anumti aya na eha no entimpanimfo enhwe na wanu mu nye ne ye mayin. Sa mofra no won be like something a won be like e wo nwumasua mu ene se wo madwene ni mu enhyeda e mo bilsa esansa kyerɛkyerɛfo a wɔno bɛkɔ hɔ akɔkyerɛ de ne brebia yɛde wɔn kɔ transfer release nko an wɔn gye ɛyɛsa enko yie ononyafo Francisca wɔte mensa ɛkɔ so wie ne nsɛm wabra wɔkyerɛ mu sɛ mɔfra sesei no ɛba ne AI artificial intelligence ɛne ICT information communication and technology sesei ɛba no Ghana ha wiase afa na nyina noa ɛne edidi dwuma enti no bia ma ne ba na ni nkwa ne ba ho sɛ abɔfra no ɔbɛfie na ɔbɛfa afompo a enye gushia no de behwe enye ayi bubble so eno de bebo na mmom wofafo na monkyere wo mu fon ni mu yie esan se AI na aba no ene ICT no sia ne mekwa abefo no eno na bebo amofra no na mo nyai twice na wade mo ahahwa no eno de emoa ICT so ya de America sisi a we ase ba bia eno na rule it is important say abofra bia so nyese bia wo use phone keke I was here che no kwan a obefa so a phone kurakura na be research e wo so no no so de anya knowledge kwan a obetimi develop app ene ye wo app developers for ho eno ska en kofo be are making millions of money from it and we can start training them amomotimi developers aneme robotics and so honom kwan ene robotics ye share health mu a machines bebra ye through robotics nti I want say ye man o mu hwe ya ye starting massa antete no ewu omumu nti that is the other angle eno na bebo ebe kakra no robotofo no amu buaburo robot beko no agira classroom no wakyera de anya asem ketewa entiti ye mofra no wo mani ko eye abefo kwan ya yetumi faso edi dwuma e wo mayi mu no a eno bebo ayen ononyamfo Francisca Otimensam wono ene pani a opiemo ewo gender and children ministry no amu a wo ye pani kwankyafo no abedi akire wo sanso enkane no no na ye mrahye badwani ewo Kwabere East ayabato empesua so a Angel Educational Complex wono mudi wo mu finhia aduonu a wono mto nsafre no ena okokasase bia yamani boni ba wa bedu eto sankrai esomiyen Kasiabo wutie fe Sompa 106.5 FM Makra Pramchubra Kasiabo esiwe ni yeto Kasiabo no eso a efutuo akodi amagana force e wose ye ma yapum din wonsem etimi ehia ye sebe ya abribia obekwa ya sabia ne ahwe se ebia yade bi ahyase eyiniti anase bibisa na etimi aboa ama yenkwa etimi atoa so awa ede amaye na dwumedie bi ekoso e wasante mantamu a na eye Ghana Muslims Mission woman Link of Hope Foundation and a woman eka wo hu bo mu a wo de screen njenjenche bi ehhehye so a ene wo a wo free se weni ya wo ya chese etidi ya de esiche ya de ne ade wutimi ba na wa ba berewe na a doctor for ahwem ama wedro sa dwumadi ekoso ne central for kopie mu a ye ne doctor you see for there etwetwe nkomo no wo chese ase Ghana ye nhyeda ma ye ni enko yapom di nsamu wo wa agesa ya de do aye kese
wo ni pedua mu a wo nse wo afuom kra enye yie se bi o wo adwuma kra enye yie no ene obo no asɔre no okɔ doctor wo se doctor me ye wo me wa bia na yade ne hyase nketenkete bi ene wa ma wani ankɔ hɔ no mu a ababa ye kɛse no Dr. Yusuf Ade Nadia yehu ni se esiche yare moja broso ene yechi yare pain no yade ita hu no ha pa enti no se yare we no mu nyina no titire no ye aduade ayedi ene se yapomudin se ye nante tambia yete fa akon ese cars na banti no ye nta nante de fese twapan ne aduane ayedi no ye important nuane ne bebre ho no ma enkanya mayen so no se wa say ye healthcare system no se ekonanim even say we must have insurance na aba no ya na nsam wo ho de enso eboa enti amanfo omo ni bi no omo na so mbenya bi na sada be ya ombekọ doctor for no ho anasa nurse for ho ene chip compounds na yesese no ombekọ na ya check wo mo at least sugar ene blood pressure in particular wo say mu bi ehun say Ghana ha no obi ha wodi 55 but say wonya stroke first 90 Arishmama eni ayekote ye Dr. Yusuf Ade na eno na chi no wana wo ba adwumedie na se be hwe wapom di wonsam ene so mpa kase enso etwetwe nkomo no be na so se obi an be hwe ni nkomo ye ba ye de akohwe ye lab ya check ye bibia wani so na ye o yan so be ba ne ya check wa kwa akodi wa iti de ka ni se bia ekoso nyame nhira wo mo koso so e ma de ye asedam say from Kojimin, I'm sure many Arishmama eni awodo ayekote ye adehye bi a wo mo kopie mu e wo screen na se a wote se wo mo e de wani sosem e de ato ye nim na san unya nantiye se kamea yese enkofo a wonom efri agege Nigeria ibofuo wonom ebekekere wonom ekuro baako ewa ha obapa kuromfuo ni bia na ensam no ekoye pinso pa ko wiase akora ma mu kire mu se sa Igbo state no anase Igbo community no yeso amakwaji asase yantam bese 250 acres of land ewa prampram empotam ho na one mashase akora assist hene eni ade agi baabi a wombesi suku agi baabi a wombesi ayasabea ene de ekeka ho nansan Igbo chief ya wanum ese wono na edi sanioma no obekasai ese enye no kore no anu asase ne kora be to afie se go kora bi eno ye se nko pasase yantam bi sa aye real estate enso no ade no se the process no wo mo hyase no ampeke enti wanum twa akire enti se bi mu kase wakwaje asase yantam ena fa hinkosi hi a wo se enye no kore na se de na bi mu etwetwe ne sra ne abasa totopia wo ne mfe ene na chi ne mfurum e wo social media no so no na edisuro ni hu kora abade hia wo mu nim no a wo mu wa Nigeria ne amano ne wo mo frefre ne sa na Ghana fo bi sa enye no kore wanu mu asode na upie mu e wo obra sport wani mu wonu a e wa kra ha sei na ne wo mu gitwi ene trede wo mu sa Igbo chief ne nsam obeka ye nyina wo mu boa wo mu so aduadue mu akonsa ye no kore e ma wasisisi Ghana fo bi se ahemfo ene ahemafo efre bi nchukoka efre bi ifunanya efre bi motola ene de ekeka ho enu bi ena wonu mu kire mu sei se Nigeria fo yi a wo mu ya baba kentan eyo oman Ghana so yi se wonu mu hyase se wo mu bo oman mu anya no wo mu ba ye na ne obehu a no mo tonton wa phones covers ebe kakra no tonton earpiece ebe kakra no tonton airpod ebe kakra no akofa phone na mu generator no wo mu ton ni nyina bi kame se no wo mu ye kura ba be chan ya ni aye wo ye memu kura enti ni se ya wo mu so anya ntie se Igbofuo ba be si hene na afa wo mu wiase wo mu se anya no kore na edom ya wanu mu si wo mu keka wo mu bomu eni opania wodi wanim Archbishop Mesa Emmanuel Yeboa Miracle Throne Mission International en wodi dom yanim en wo mu ko twitwi ene trede obra sport anim se wo mu pese wo mu tintosu kokko de kire mpanimfo se wo mu so hwehwe mu no no kore se Igbofuo no wanu ya kenten ne maso dododo wo mam ha nti sebio empanimfo hunye anase wada wo mo nsode enya no nko ampo a afei sebi wo mo ye
3 minus 1 no me kire 2 fo no bebre na sa yi Nigeria fo ya wo mo ya doso dododo wanu mo hwe na baabi ebi bekọ a wo mo nkọ afa niema bi a ensam fata wo Ghana ha wanu mu dia wo mo susu se eye na Nigeria fo na eyi empanimfo nsore no wo mo nkasa ho ko na tia ye otra yanim ana begu ase eti oman bapa pie na bra ne yanyinara yanko amonten so ne yanya mo hu se de akoso no enye ebokro aboma de adu no yedi mbrepam efisa ya ne all night ya ne evening service ani ade wasafo ba efie ba all night eje se okọ na nipa bonefo ikotu se no so ewo kwan mu a ogefo no wan. Why we are embarking on this journey is that first of all the government is not saying anything about what is happening. We are in danger. The entire country is in danger, and it's time you have to step on our feet and fight these people because the criminal activities has been so much in the country. The killing, the kidnapping, the drugs, the prostitution has been too much. Eya do sododo entini wanum so omadwada isanse eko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  ayenia ana beba beton yekom entini mpanimfo ada wanum so le mada mo nsodi o ena o makase Nana no machankwenya ya womo ewo ayamfre wo Apadentra West Mensin emo ewo mfifi mantemo etonsa de frɛ Mensin kachu penyi wo Apadentra West wo eye honorable Isaac nsia eso wombra na womo nka wo hia de emfa nkyere no ampa Mensin kachu penyi e de ose eyoyo ekopie mu a wo bra okodu wo no wo de bohye ema adehye ye wo ayamfre ene mpotem se sene wo betena se Mensin kachu penyi ewo Apadentra West na die obere se empuntunwuma ebekoso ebiti se wo mo akwan e na afei apomdi hu nsem enwumesua hu nsem kopem se obefri akunya no so ese Mensirika chepanyi die sa ne be obema be nani akoho pa na mom no obehase e die free ya kwan hu nsem mu se be ya kasa wo mo koba akonia badie no ebetimi agina abrane na oto aso ekyem se wo hye nananom bo se nananom ede sansemi ato nanim no obere se obeye ede ama wo mu ya kwan esem Apadentra West we main road here the main road nko ye ntimi anwie we here no free ho a free ayam free krom ekoka dia so a dia keka no ni nyina nye no ntia no so no mani so ade hu pa se ansa no be free ho no ntimi nye ni nyina kra mpo a anya hwe kra ne de mu be 50% de na metimi a achieve na ube ni nyina ntimi ni school free and school sem so ya de da makoma so a be hwe na ya ye ntotoye kama sanitation no ntia no ye mani so hu kese pa me pese ansa na mre nbedu say info no me free akonya ne so akono nanke abom din say papa yi na eboa ma yetimi dentra Apadentra West yetimi di ye hu ni mapa aye nkuro emu tete ye patam emu tete ye Honorable Isaac nsia eye Mensirika chepanyi yo wo Apadentra West besini emo ewo mfimfim mantemo na owie ye na nana kwaku yamoa yo toso ebieno wono eya yamfri chidom hene wono so agina ho edi aseda piesie aseda wampam ekodoma honorable say womo dana se pa ese womo de wade sede de ato nanimu a enimu ho a wagina wo say omma womo nsa ensifom womo de aseda ekwama no Bonnie Mabel, Sunlight, so I enemy Swadi, Namdi, and Yapa, Energy, was Anyaman, Yadia, Idi, and rely on Yaniana, the Bopa, and near prep, we or Mogenu, this said, dear Cassia, ready to them. I toss you, near pine on a bike, a true pine was also township 2 kilometers at the campano. I didn't know if you must say, when Tata and Lucia and why you couldn't, Amaya, CDC, and Obanchia and so yedi adise dia etunen Adishma manipo kasa ye nana kwaku yamoa yo toso ebieno wono eye tudom hene yo wo ayamfre nananom atankonya na ebusia na sen ye remo awo emrahye bedwafie kakra na opani a wo kasa yi eye ononyamfo a wono oye emrahye bedwani a wo somadehye a wonom ewo Boga Central abato empeswa so na ononyafo Isaac Adongo nasem na meken wakasa wo se ekamia yese
said ye hwehwehwehwe sebio abonefo semu e wo Ghana ha say no wo mo di mu ntintiman pa audit and accountability framework na say auditor general department no wo mo e di sa adwuma no na o say asade sebi wo mo ni kan enya woanum enhwehwemu eyie enkosi asie hu sase mesi anaso benten sade yesusu se sika afa ne nsase anase enam ne muaso ama omanyi abwaka no na wamu enya concrete evidence said ebroni beka no no wamu nkura nsa na omahyasia prosecute no wasa fa baabi aya na hadwen wamu sharia hyasia na wamu yanse ebia ahweye kase na abeda ho wamu yanse ebia ya hyasie ni a prosecute wanu munya wamu hwehwemu ye be wiase no na wanu ensa esifom no nyamfo Isaac Adongo ka kire wanu say said ye wamu ye omunuama ne de anhwe yi a omanyi ye nya wamu mugidie da esan said ye wamu ye omunuama ne ene no ma beka sei ekina no ma beka foforo na nsan kura no wade eye owura yi die kura eye mfato ho anu wo kire mu se mo ana mu prosecute no ewi ase wane nkofo anso weka wo ho mo si mo agya wo no mo san se mo timi retrieve 62% e wo sika yira yemo onanyafo Isaac Adongo kasa kire mu se wo besere mpanifo ada e ba no public account committee paka wane mo so ntenase na wane mo hwe said ye be ya auditor general report bi a wode beba no ye konk anasa ye krogen no ebetumi aboa na wane mo etimi prosecute anya sade a emrahye bedwa na e wo ho no sabio wane mo no said ye omo animu mra no wo de fa ha wane mo de be fa ha yesa auditor general department wan kasa no esim wanum enso wan hwe yi a wuntumi nka. They cannot go and prosecute anybody. They don't have those powers. And Parliament is the employer of the auditor. So yes, there's independence of the auditor away from the executive, but to what end? That is where the problem is. Before these irregularities, if the Auditor General goes to an institution and conducts an audit, during the process, when they find irregularity, they flag them. They give the heads of the agencies the right to explain away those irregularities, so that they can be satisfied with the data that they are getting. If they fail, they flag them. Then at the exit, when they are done, we have an exit conference where they will meet you and say, oh, we have come to do this audit. But these are the material things we have found that you have not been able. Sawati ase enti ade ne de wose munya abotre munhwehwe munkosi ase enyesa mufiti ya mubagye shine ewa Ghana fo anim na ne samtrofo nhire mu nso kwa ye ni no ma friends samtrofo nhire mu wanu wi alumba nwum mutimeto ankwa no ma medeme krabo afode wose be wi ase ne na ada ne su esansa wankasa no wanya evidence ni yie amfa ankwa mu adwuma wose wo ye no ononyamfo Isaac Adongo wano nim rahye bedwani a wosoma de hye awanom ewo Boga Central abato mpesua so ene watu Auditor General Department no wonom afui. Area desma mama yon focus ya no enkopie mo ewo obi manso e Cambodia ena ye chinei Cambodia mampani e de atudwa se wo besre Thailand mampani se wo kambom na wo hwe na asundwe entimi enye adwuma yenya anim de ekoso ewo Cambodia ene Thailand ememo na wo ekra se na nsie mo ene Cambodia wono asrafo ene civilian for edibom e mame ka se civilian do wamo ebebre afomu ahwe wamo nkwa akwakoya rosem ewo Cambodia menimo enro na nam so ema Cambodia mampanyi atron krata ede akoma Thailand mampanyi se sene owuo ni esi ekoso no ewu benyia se womu nyina ebeka abom no mohia na womu ka awaka asumji asem ede akere etimamufo no woso ogidi se Thailand mampanyi eya obi a opa asumdwe pa ewo ne memo enti womu nyina nhia na womu masumdwe entimi enye adwuma woto so echiemu se ananu ada basabasa ye ekoso no enam so ema nipa empempem 140,000 ena mika say yakope baby ede ama womu ewo eye Thailand anase Cambodia wonum ye de womu afi Thailand ho ede womu Cambodia a mika say womu epe baby aloto a chesede nyina eye adwawosem ekoso ntoko a ekoso a enam so ema civilian no ebi eto a yanom ewo ensiedo enti Cambodia mampanyi so wone de wo besere ese asumdwe ena wo hwehwe peace. Ebusia yenyina yeso na premto brekasia yede esomo ene original ye muniko mu se epen safei ena waso wafidi a
ensem a yedidi wontua no ebi ene say onanyafo Isaac Adongo wonene Boga Central Branch bedwani wakasa etu Auditor General Department no for say ansan wo be prosecute no won hwehwe enya concrete evidence ansan wa hyase sanso na Ghana man peni John Domani Mahama so abekasa de afa Daddy Lumba wu a wawu ne ho movement for change afa franto movement yellow butterflies wonom so de ahosam ene yakonsam ede ama DL ne fans ene Ghana de shenyina evutu akogam ama Ghana for se wo mo hwe wapom di wonsam mu abribia wo ho a ewo behia se wo bekwa yasabia no akohwe na ya check yare se yade bi eyi ni ti abana ebusia na nsam no edoso ena original yesi adwa yede esom wo na yamfa aseda ema wonom a wo mo eso yasene ene yamfa aseda ma secure sanitary pad ane medofo ba se wo be ye oba mu no wagina brand dia na ubu unsa na se sebio wo benya confidence en gidie mapa wo mu se amesa mabu die ene ba bia mitimi ko agro bia mitimi di bia ene ye secure sanitary pad medofo ye oba ba bia wo bia kodwa manso na kope bito ye nyina ema wo fie no a ye yusuo esan se ye wo gidie e wo secure sanitary pad mu se wo de bo a ene ba bia ekodi e de ema medical kasa bobodia ewura shops bia ye wo meimo no ukwa ubenye ebi ato sanso ena Techno Spark 40 series wamo so ebo ye chabrane obe yisu fun papa na ebofo mu a obe sanso afade a ene Techno Spark 40 series enu bi na me yusu me dofo e me hu se ne yesi tie nto bomodi a na wo so kwatobi na yusu camera ne de ene me twa picture na wo hu a obe ka se sebio ye de camera ye di twa mi ene di atwa da bi ye Techno Spark 40 series ene bi di twa ye bomodi abawura mo na kope bi eto sanso ena time hebo mixture enso say yade bia ye awodo bomodin asa obeboy pini wo mu ahweye na onya wo mu nuani bi andrendom say ye titi yade malaria wontumi enidi wonam ya wo de ne ebetu ase ye wo time HH mixture ene ne capsules nso a be ma wontumi nwonso ba wontumi nwonso chim ansa na jonso na ba jonso no so ba de a ene kokokokoko na chese wo bresa ebusi immune system no nkomo ano e manitimi gina abrane e might me numbi e mema nso etumi enumbi bomodin ewura herbal shops pharmacy shop bia ubenya time herbal mixture ndrebi at ofrey 0244417669 na oni pen for any enkoma wey any nyumaku a ewie wo mo ebo yechi abrane aba yamfa ba konso so ane war RSYD Novigi Studios would you mean which RSYD Novigi Studios and so about ko na obabeboa yani a ye content creators yani a yetimitina se ne ye hyehye se ne ye peti etwa skate fo no mudie nie afa mu a mo pese mu premier mudie nie mu a mo pese mu ye music video mudie nie mu a mo pese mu twa frame mudie nie mu a mo pese mu twa bibia ene abafo kwan so aba ye di infidie papa machine quality ones etwa no RSYD Novigi Studios ene ya kanfo ede amawo na ye wo professional for wo hono mu a eja eba no filmmaking photographer creative directors and I say would ye wo so person we bibi but you have no idea na yamwa bra ye bia ya promo ede amawo ye betumi ama wa hete ebetumi am wa peke bibia eda ye bem na ye wo bia ye kakraka e wo hono mo ehwo efe emfidi egu ho enya asem ketwa ye twa mfonini no so atimi say yes ye twa photo shoot ankasa eye RSYD Novigi Studios ene ye kanfo ede amawo ba bia so betumi aba no woni yen ababa bedi ensa wo so ana so ni aba bedi nkita ye wo Accra ha sei Maram Abase first Kokroko Street hwa ena be hunyan Maram Abase first Kokroko Street ena be hunyan RSYD Novigi Studios yaba ye twamfonini ya ma biaye ama wonso watumi ashutu frame ya ma biaye ama wo content ya wo pese wo create ye no ya kura ye beboa ama wo more ideas enya sam keto ya ne adwum bo abobe no enya nso fra yen I was 0574 715 778 0574 715 778 and 0303 974 822 0303 974 822 RSYD Novigi Studios was say
where your vision becomes reality enti no wankasa wo so da ye opese ubonyom ana wo music video no wo twa ne baby kama ema eba TV so eba be fonten video so akwan video papa na editwa no a RSYD Novigi Studios ana mede emai ede ama we na ebusia ensam yi afa Sompa 106.5 FM akra so a eje ne ho sahye na wasantema ye Sompa 93.1 Kumase Aiko FM 100.9 Kumase Krona Adafopo Radio Butu Paris France Abrochimemo wo mo fansemi mu etopeten takwa aye Sompa 101.1 takwa de ye Sompa 103.3 tachima ne Sompa 106.1 Sunyane aye Sompa 98.9 Enkuranza ye Sompa 90.7 Damahingre ye Sompa 101.3 afei Mankasim ene ne Mpotam no eye Kingdom FM 106.1 ote yanka efi ho afei wudi koda no so no baby a FM stations apepia nkoma akentra nwam no egu no Sompa 106.5 FM yetualai se wunya ya rescan your decoder ubenya Sompa 106.5 FM Facebook no ne demu live oba pay fa phone na ni yankan Facebook messages na anopa ne hye won mo na yankenkan fa ma wonom eye Sompa 106.5 FM Accra Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra wo hwe ho ayebekinkan messages ni na ma osisi a YouTube no so eye Sompa FM live yadamu nyina mo ase owura safo kantanka dama wa stream yen wa page ya free studio ha ade ya besin tenten fidie ne so wa hu yen ena se de oba pa na nim aye fefefe na nyasam keto www.sompaonline.com eye website ya yesemu fo pani owura taboate adama wo kutire sansem ya ide so nyina potoka samu brofo ade akogu honom waseko ne kokinkan bi Facebook messages Yeva Facebook messages no ento aso anache se ko mensa pillar 2 wano ene akase wase wo hwe ye live e wo dome pillar 2 wase enche akase konfama adwenkase John Bwedu and afe chairman divine ko mensa pillar 2 one ne de no de do makan mekan ba kwa ba and afe baba mahama oboase ono so say news no live e wo oboase and afe ni portable nyina wo say enche akase enkoma adwenkase John Bwedu MPP national chairman hopeful ono so ne de o de ba ye no master planner junior kintapo and wo kasa so o se galam se no chase aye kese kra ewo NDC aban under aban NDC ase wose aye kese papa esan se ukọ ba bia se de omu se yensuwa yensa ase ose enya asem ketoa omampeli John do mani mahama say yensuwa ne yensa ase ono so de a wode aba no nana ekuamo aboate ablekuma central ono so say Sunday afternoon news is loud and clear inside Dansoman ono so de a wode aba no se ncha kese enkonfama adwenkese John Bwedu incoming national chairman PP ono so ne de no Shama ba enso say wo hwe your live e wo tadi Sompa news obi ase eye o say o mayetin kwa papa we dey also wo ma honorable Grace Ayensu Dankwa deputy minister for health Elias legendary woman was woman tin kwa pa see o man tin kwa and afei Rahim Rankin so say o hwe ye ewia pram to break kasebo e wo so wo hwe abena ade papa bi and afei obapa papa bi e was Sompa FM Accra o say Daddy Lumba erade mfa okra ensie yi emfa maye na nekua mo botin wo de ne yakanti edoso enti ne emfansi enwumre ye beto aso ma me na obo ni dini no nam se ne brofo ye me de no oh ne brofo de deputy minister for health no Dr. Grace Ayensu Dankwa ya ne brofo na no brofo de don't go there ya be sheda ahwehwe de chia kwan na yakoje ne brofo ni bi na anode bodi na mo mi di ene obapa nana ya keche meniminu aba Abena Bedu Adepa Kofi Ebusia Yadase Safo Kantanka ene tam yen ebesu